for Sabi say what sha a champem hene edusipo kunu no wo hene ba no no ono ene wa unity a wo ba be kire na ma menka wasem kakra be mfa champem hene ho wo ye ohene ba pa na asante mantem nyina ono ne obi a sante hene anya hwe bosumi bia no okọ na okwakia no emu baako okọ ni na so na okwakia no esanse oye ne doba omfa ne ni agro.
Eka ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Kofi Nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya